Abusuafo ye mamu nyina makwa aba the kingdom of Asante so. Ye ne muhyiase a ye amamre abakwasem ene amane na ye de bremo. Ene ye ne teacher Osei Safo Katanka. Oye monarchical historian and a pedagogist. Ono ena ne ye no ahia a ye ba bedi nkomo. Na ye bisa no amana kire yen. Amaman ahodo a ewo oman Ghana emu. Na ase aman a ekyekere oman Ghana. Eno ena ene ye ne ahia oba be kire yen se de sa aman no hu nsem nyina etie. Ye oba yen se obekọ YouTube the kingdom of Asante. Ukọ Facebook the kingdom of Asante. Ye wa TikTok ho nso the kingdom of Asante. All the social media platforms ni nyina ye wo ho the kingdom of Asante. Midin de nana danso me da me ho abetia wa me ba na ye ne teacher ahye nkomo na se. Teacher, yama wakwa baba the kingdom of Asante so. Mejimo so ebru. Yo. Teacher, we dia wadaroma ene yasanso ahia biom yaba wo nchen a wo be kire yen ade. Maye misao, aman ahodo akese ben ene wo oman Ghana mu ha. Yo se Ghana na da ho no, otu ani a aman akese a yeti wo mudin wo mu no nkuma na nchichemu wo mu no. Nine ena ihu wo Ghana. Okay. Ba ko ne account for. Can. Okay. Ba ko ne gul for. Gul no omo sirim ni nyina. Oh, okay. Sirim. E ba kan say sirim for. Okay. Na edin a onum a omo esua kasamu nimde no de ma omo no e gul. Oh, okay. Na waba ever Okay. Eve no nso so njichemu wo mu na nso uka mu nyina bomu omo ye eve. Oh, okay. Okay. Said you can account for ni nyina bomu account nso njichemu wo bebre nso uka mu nyina bomu afra na account. Nti wo peku akase wo Ghana omo ka bomu ya Ghana na dia account gul eve na ga. Oh, okay. Gadangbe. Okay. Yo. Teacher wadaroma ye da sepa. Maye misa ebe den na obi ahunu se we oye akani anase oye eveni. Mpempi no se wonnim wo ma Ghana dade a iso obusa nipa no ya wo hia no no. Memo mo tena Ghana kakra bi a kasa no kire ba bi nipa no ofiri. Oh, okay. Ekwan ofa so hye ne ntare ana ofira ne ntoma. Okay. Enso so time kire. Enuane nipa no saa nipa ne die. Ena ekwan a ye wo obi a amane ne amamra ye. Okay. Awo mu ene se nipa no du mpanim fie so a eno nso so enoma ye ma no. Eno nso etimi kire se wenum de se ne mo ye wo no mo de. Oh, okay. Edin to nipa no kura din ebetimi a kire ba bi ofire. Oh, okay. Ekwan nipa no fa so chia. Ene yo so omo ye ya sa no ma we nyina timi me yehu se we num wo mo ya hafo. Okay. Okay. Yo teacher mami misa kasa hodo ben na ewo oman Ghana mu. Yo se edin a edika born kane no akuakuo no a akase na ewo Ghana no ebia kasa hodo ewom. Okay. Na ofa account for no a o kasa na yefra ni twi ofa esirem de no a o mo nka baako. Okay. Dubenya bibi de se dagbani ya dagbon mamprusi. Okay. O mo no enso kasa o mo kan dagban. Okay. Dagban for no mo kan gua dagbani. Okay. Okay. Na afra gonjafo o mo nso so wo mo kasa. Okay. Esirem de no. Na wo ba everfo no mu de a. Okay. Wo mo kasa na bemben. Ndi wo mu nyina afra wo mo de na eve. Na wo ba gadangbe no nso a. Eno nso kasa mienu na aka bomu ga. Na dangbe. Oh, okay. And say also
ede no ndi saa kasa we na kasa bi de se Hausa eno nso so ewura Ghana kasa mu pa ya je se enipa no pi nso eka Hausa ni titru esirimfo no okay bebre ti Hausa no okay yo teacher mayemisa kasa ewo Ghana na yedodo wosen yo ngomanimfo atwero no akwanhodo so ebinum se ye aduasa ebinum se ye aduonum ebinum se ye ebrosa okay nanso yemfa ne se be ye aduonum kasa hodo a obi ka ne yonko de a obi ntie de okay yemfa ne se be ye aduonum na aduonum mu kra o san komu a ehye de dem okay kasa ba kono a ye ka no a ye bi a twi no wo bohu se twi no we de dane we nso de dane we nso de dane eno na broni fra na dialect okay so kasa no kasa ba kono a no ene mu apai bebre ndi wo fa ever for de no a wo mo no de no mu apai bi a be na se num enso wo te waso a ba ko kan de a ba ko te okay wo be fa dangbe no nso a dangbe no nso a no nso saa ga no ayi no ho nanso obi e dangbe ni a obi kan kra no a ana ga no a ote na saa nso na obi kan dangbe no a gani no nso so ete nti kasa ahodo no na kese no de benya be ya aduonum okay na emum pai no nso ba ene eno nso do so ba okay teacher yeda se pa ma yenhwe ye kase akamfo a hwan mo ne akamfo na bede no ye hu se we oye kanni yo kwan a akamfo etna bom ene kwan omfa so omo ne ye ene ba mu ohun se omo ye akamfo kasa omo ka no se de omo kwan omfa so fira omo ntoma na omo hye omo ntade okay aduane omo die okay ene omo amane ne amamre okay se obi kura wu ase na omo si ye no ni nyina ma ohun se we no mu de akamfo na ye wo sa suban no okay na omo ye yi akuakuo aka no a yabo ne din kakraka no oman kakraka no emu nchichemu enso wom okay ne mu nchichemu no ne yaba mu yakasa omo ya akamfo no nchichemu ahodo no a ewo mu no ebi ne eku a ye from Asante za eku a ye from Asante no akamfo akuakuo bebre no omo aka omo ho abom ena omo from Asante okay ewo omo nso kasa efre no bono omo nso nyina ka omo ho bom ema uhu omo a uhu se wenum nso ne ye esese nti obetumi aka se bono Asante sehwi okay wasa nzema wenum nyina ya akamfo fante ahanta danchira achim akuapem okay akwamu twifo heman asen okay anyin baule anyin ne baule ne de ewo Ivory Coast okay teacher mate yeda se pa mami misa se wo ba abibiman mu a ehemfa na yebehu akamfo yo abibiman mu de bia mienu na obehu akamfo obehu omo Ghana na ohu omo Ivory Coast okay nese Ghana ne Ivory Coast na yebehu akamfo okay mate teacher yeda se pa mami emisa akamfo omu nyina kasa baako omu nyina ka twi na twi no ehye dedem okay ndi omu kasa okani bia okasa ye twi okay na emom twi kro no ene ede bia na wo no ebata ho ansa na ehu twi kro no okay o ka twi a Asante kasa no eye twi nanso esanse ekuo bia ka omo ho abom omo from ho Asante ntino na re aka twi no ho so we no mu twi no omo ka no ye Asante twi okay ekuo we from ho sehwi
Okay. Womo ya kanfo nti womo kasa aye twi nanso womo kasa no esesa kakra efi obi de ho nti womo de no ye befra no sahwi hwi wasa hwi nzema eno ya nzema ni oya kani no nko ade wo kasa aye twi na emom bia no a wote no ene ye de bata wo kasa no ho ame ehu wo de no nsonso ya ewom enti ye fa ayi bibiri se akuapema ene akwamu wonum kasa aben pa nanso wode toto sahwide no ho a ana se awowin de no ho a ana fante de no ha wobehu se ensusuye edem ene nti no se be ya ebehu se wonum de na omo ka no etwi de nanso efa ha fo twi ne de side na de from na de abata ho okay yo teacher ya da say mama misa amama ben ene wo akamman mu amaya ewo akamman mu de edoso ebi ne ebobo so no ye ka se bono se hwiwasa awowin fante twifo heman denkyira achem akwamu akuapem wenum nyina ya amane mi na sa man uba asante a omo nso wo ama ho pi na ka na omo aka omo ho abom ena omo ho edin baako okay nanso obia ye oman baako okay ya eye akama baako ebi ne adanse okay ndi adanse no wo hye asante mu de enso wo ne man no ye frɛ na adanse okay yewo sekire yewo hafo yewo kwabere odotobiri manjina na yana nkrofo pi hu ba bia ewo okay nanso ofiso man no ene efre no manjina ofiso man na wo mu kropon ene efre no ofiso okay na ofiso na ba ye de achen se ye bebo kuro no din okay eno nti o man no din o man no eye manjina na o mu kropon ene ofiso okay teacher mama nsam misa biem akamfo hefa na omufiri ebae yo nkrofo ngomanimfo ewo obia wo sede osihwe no ebinu madwene ye om se akamfo free Israel okay ebinu nso adwene ye om se akamfo free Egypt okay ebinu nso adwene ye om se omu free Mesopotamia Iraq okay Iran fam ho baby ena omu be pie ewo Africa ne soro ho ya efro ho old Ghana okay Ghana tete Ghana okay ndi omu free tete Ghana no ena omu pimba ya no mbi pie bono maso ana se bono na de omu ne se ebinum nsusu kire se nye ho na omu free bae obi wo ho a o kan o se da bi media mi free bono fam ho ena me bae okay mi fi Ivory Coast okay obi susu mi nso mi fi ya mi nso mi fi ya enti obi a wo de ofri e bae na emom uboa ye nyina no na hwɛ suban no ne ye no a ena omo ya na omo de akobata Egypt fo ene Israel fo e de ho okay na emom ba bia ye bobo ne de omo nam kwa mu ba no ene bia omo ko piepie mmia bi okay ya ema ayi esirem ba mu ma bono famo so ba mu okay na ye kan ubusa dankyirafo se omo firi hia omo se omo firi oman bi enne ewo bono region ya efre no nkyira nanso nkyirafo no nya bonofo omo wo bono region nanso omo man no nkyira okay emra dankyirafo efi nkyira ko dankyira no ne ni bibia efre no bono region okay so nti omo de omo nima ne se ye firi nkyira ene ye besene ko ba bia ye wo ya efre dankyira ba bia ye wo ya efre dankyira yi kire se ye
ye firi nkyira ye dan nkyiraafo okay ye dan nkyiraafo ena be ye dan nkyira ye dan nkyiraafo ena be ye dan nkyira saa na omo no eka no okay na akamemu no dodo no anso ababusa omo nso se fira danse onka bono asem ena onka ayi ancient Ghana asem ena onka Egypt asem okay dodo no a te se achimfo obusa omo se mo firi hia omo se ye firi adanse okay obusa asantefo amama no bebre a omo se firi adanse enti e kamea ye se adanse ene amanse ho no ena dodo no a de omani akohwe se omo firi okay enti so obi koka se obi a firi bia bono a sa nipa no one onya dwere okay ebize ono no mpani nsem mo no onim biribia se onde ofiri ayi na mo busa mfantefo se omo firi hia omo de omba ka kire se omo firi mre bi tete ho oman bi a na ho a na ye frɛ no bono maso ena omo firi omo kura nansen omo ka se omo firi tachiman enso omo koya ansa na tachiman eba okay ufiri tachiman ufiri bono maso eba sene komfante ansa na oman no e friend tachiman no bade a untimi mfiri tachiman dabi ufiri bono maso enti bia no a mmia no ankrofo firi no etimi sesa okay na emom ngomanimfo ena omaboa akamfo nyina no se baabi a mo firi pa ansa na mo bepiepie baabi a mo se mo firi no eye Egypt, Israel, Mesopotamia, Old Ghana. Okay. Ene monanti be first rim ema mubi ebe pie bono maso. Okay. Tija ye da se pa ene o kire ya de yensu gusu ayesua de. Tija ma memisa de etwato. Kwan be na akamfo fa so epeteko emiamia. Yo se busa ayi dodo no a se wo mo firi adanse no ewa Asante. Okay. Ya duru mre bia ya na ngrofo mpese o mbeka Asante se yefira Asante o mo se yefira adanse na o fira adanse no adanse na wo fa hene eno so Asante ndi ade na won kan preko se yefiri Asante na emom yebusa se Asante fa hena waka se adanse enso bo na Asante no ewo mu no na ye piato nchen ekoka baby foforo so enso kana se wo fira Asante a oni Asante ni ntokwa bia dabi nti Asante na yebusa wo se Asante no fa hene e bia waka se amanse okay ana se adanse okay enso se de wo obi apɛ ne de na oka no me de madwene na meka okay na se ya omo hweten ye no na obusa no dodo no a omo ede omo hwe omo nchi kwa adanse no wonu mu kire se bibi pie adanse ho ya ye abusuaku okay abusuaku te se ne nyina no amu na akamfo ejina okay asona aduana bretuo asene asechiri ekona agona oyuko ni adako sa akuaku yi eye abusua akuaku ayeta frɛ nton okay sa nton no mu a o mu efiri ndi ofi adanse no wokɔ a sa nton no ebata no ho dada okay nti no watu no okɔ ben ebi ani nua bi a ono nso ewo sa obo sa nton no bi no okɔ so ne nkyɛn nti sa hwetian no efiri sa eno manumu ene baaye ye hwe ahu akamfo yi a ye behu se abusuaku no a ye frɛ no na kase no ye frɛ no nton no eno mu na ekyekye beye asona aduana bretuo ni ade no kika ni nyina bomu a na enti na obi hia wa ye musa wo se ubo abusua beye bisa nton ibusa se ubo nton beye we kire se abusuakuo no ne kase paa no eye nton
Yo ye wo ba ko bia eno nso eye o papa efam de ya akamfo no ewo ya eno nso ye frɛ no ntron aya na mpem pii no ntron no ngrofo ka na ntro oh okay na ye nyina ye gitum se akan kasa no ye kasa obi e tra enya de pa nti minyi ni se ye papa se de sa edin no bema eyi no ni din nankasa aye ntron enya ntro okay yo sa ntron ya sema ya ye kan ye kakọ ye papa fam ye papa busuam o ye papa sunsum fam na no nso mo wo din hodo e de din hodo de ma no se de wo mo de ma busuan no a eno ebi ni busumru busumpra busumtwe bosom frau bosom ofi na ya na nsuo na deda so nsuo na ye ahyensode ema asuo na ye ahyensode ema saa honhom fam de no na papa maame fam de no ye moja mu de no de ya na ye emmoa bi na ye ahyensode nti ye fa asona se ya ye kwakwa de bi ye fa aduana ye kraman aduana ye fa asene a ye say apan ye fa agona ye ako ye fa oyoko a ye akroma ne de keka ho okay enti eno no na ekire moja busua moja no ena papa de enso ena ye kan yes papa de ne ye hunhun ena de no eye moja mu nti de ye eja de na ye hunhun mu no ena mo kan ntron ena de na eye moja mu no ena na ye nton teacher edase yate ase pa edase abusuafo ye ne teacher Safo Katanka ena edi nkomo no wa kire yen se ne abusuako no ebia etie eha ena dwumade no ye de besie medin ede nana danso ko YouTube na ko subscribe the Kingdom of Asante na ko Facebook e won so the Kingdom of Asante fa comment eto comment section ase na ye bekenkan ede amount ye damu na wase